Order for me Makola by Emadek TV so yanyan kaibo bi efiri nkranpompuni mantam e wose ye ka kyerem na mo nso mo hye ne so na akopie mu e wo nkranpompuni mantam mu a e wo Ghana man mu ha ya market kese pa eso amanfo ekohonom ekodi dwapa ene Makola market na ena joda ya nche bia July bosome ne de to so enum ya mu nkaibo ya te efiri ho ene se eja tofa baabi ama amanfo stores ene amanfo eniema na ewo ho nyina bebre na ahye na amanfo ho kyeremu a eja hyehye no ehyase anopa ya abra na abo nonkro ne fa still na eja ne da so gusu a ehye enti no fire service for se moti yenkan ewo se modane moni na mokwohwe enkran Makola market enya sa de beba no enye na yenya ne ntie se fire personnel ba akopɛ na wo ho no oye na adwen se enka obedum eja no so ya aja no ennum enti amanfo a wo mo ewa around edwen ho se den na bemaja atimi abeto market honom sa omo a try so wo mo edum no omo entimi ennum no enti Ghana fire service mu tie yen yesre mu asem obedane moni a kire honom na efi se ebia modoso ho na afesunsuo ni doso honom a na ebemaja no ano no abre ase ede amaye yedamase emammo ene hwe